I don't feel me church you na lady ya otwagwe video lady oyo kromfo ya ka oba kromfo lady oyo number 1 oni uber driver bi enena inti se omoba ohon ma sa video ni ya mobile money vendors and a lady waiting in news on so ya tell so obeba ohon oni uber driver na uber driver no onu abisa o se we ya tell so cash am it wo ka se anya na afi kromfo ba na ka say sifo aba o abeka show so ye tell o ye rejo awusia sene omaimu asia ye den amanfo e ka no ama ebinom ayo wadwen se omode amanfo botom eno mudi bedidi omufo mo nsa enkoye adwuma efirisa adwuma no mo se ebi ni wo eno nti amanfo botom ena e their cost of living na eno ena baba wa bia no ho fefefe abusua se hu baba wa no se ne ogina ho na se ne nyame ato ne bo ase ahyehye no afa na waye na adwen se obedidi amanfo botom na ode adwuma kwakodi obi amanyame ayi ne so ahahan na hu se ne edi aye no pa na ne amanfo se ne amanfo asi aye baba wa na abusua ese wani ensese me ka chere sa video no na me saka me de ba beso mo aha eye too much ye subscribe my page we ni adoma no so ama upload bi bia wonsa etimi akabi abusua se ne ye nyina ye te o manga na ha manfo sori anopa mai e sori ahomache e te mpente kwasa mo manim fifiri se ne be yo metimi nya bi di ahwe mo ho ene o abusua no ebi mo so amadwen so mo de da bi o monfo mo nsa enya adwuma na mom o medidi amanfo botom ene o madwene ene o de nam Ghana ha o mehye adwuma de amanfo na wa adwuma ne bedi woni de no mo didi wo ho enu bi ena baba wa bi akwakoye mobile money vendor bi a odi ne dwuma e wo kaso a eho ena wote a oye ne mobile money adwuma na baba we e kire se owo ho ena baba wa fefefe ye ne din enya mbeto odwai e ba ne nchen se oba ba yi sika e wo ne nchen o so de ne fa process no enyina mu wie na afi akase ono mobile money vendor no obenya confirmation o se ono akasa se na baba wa no oye kromfo no san wa botre ne kura ohu bi da baba we nya botre ejina no ho a enwi akire no na se sika na baba wa ne e ba beyi no abusua eye adwuma no hwehwe ma na wodi adwuma edi no na wei ena baba wa ne di kan koye saa e wo mobile money vendor yi hoyi onya ne tiri edidi mutino nim se wo adwuma no akɔhyehyɛ ma baayiwa no ena edi ne nse ne obekɔso a aya enu nso didim a ena nyame a ɔmpɛ bɔne wa ma ababa we eni ne dwuma no anche oyi ne so ahan o san yakɔ bi foforo asan akɔhyehyɛ adwuma edi edi mobile money vendor bi ɔno so wɔ ha onnim se na ne odi kan ɛkɔyɛ ne bukata fa so agi ne sika de kɔɔyɛ no ɔno ane hɔ ɛna hɔ san akɔ akɔpie na busua abra akɔpie hɔ aba wa ne hu ne pɛ no se sister mi nim no baabi sister we ɛna odi kan ba me hɔ a obebu mi fa so a ogi mi de sika ɛde kɔɔyɛ ya na ma hu ne biom ɔno a ɛna asan ba han sɛ kwan ababa wa ne fa so a ohu no o raise alarm ɛma amanfo epu ba ne nyom de ya ababa wa no ɛno na mpɛ sɛ ɔka me ho na yɛkɔ hwɛ I don't feel me church you na lady ya otwagwe video lady oyo kromfo ya ka oba kromfo lady oyo number 1 oni uber driver bi enena inti se omoba ohon ma sa video ni ya mobile money vendors and a lady waiting in news on so ya tell so obeba ohon oni uber driver na uber driver no onu abisa o se we ya tell so cash am it wo ka se anya na afi kromfo ba na ka say sifo aba o abeka show so ye tell o ye rejo nti sa wo de wotel number no manual obehunsa na afi wa obeye te se o sendi sika no on sendi o onya hu udi ni pe na wa bo nti sa wo ka se anya na fe wa copy message na wa paste no odi wa throw udi na hye ho throw udi na hye ho no mia na fe odi amount no ono oba bia 500 cedis ena oyi na odi amount no so aka ho ahye ho no ama na wa copy message pepepa paste ama nti wo so ena hye adofunu gewo wa abotre papa kromfo wa abotre mi hu bi sada obetumi agina ho no over 30 minutes atwen obenya abotre atwen wo se wonso message pepa nti sene wo hu no so wonfa sa nsusu no first day a obaye no mobile money na me mobile money ni bi ewo kaswa toll booth police station nchen ho no mo a na me ye bi wo
na lady we buy no oni Uber driver ni say ya na omo buy na obeka kire me say oye telecell cash na me see you nti obisa me metel number na me de man no na oka kire me say we wie wa send this can na yes I same process na copy message o paste or di me din share on anopetututu amaba obi anyam buy you na o de kire me say eni wa send am na me see me de me nya message na o say mento me boas na me nhwe na me see you na mento me boas na me nhwe no afe ma twensa message mba na me so me hwe senya we gina ho no afe na network no so nyanti me frɛ Vodafone office me from office no Vodafone for Sunday na ya moye na enya kra ya be from Samu mfa me frɛ ya frɛ more than 20 times ebe bru 20 no me frɛ sa nkrofo we ya mfa ba akumpo na me frɛ me boss na me ka kire ni say na akosunti ono so mfrɛ Vodafone still nini na ga onenya abotre gina ho try me frɛ me boss ka kire ni say na ekoso ana o say me nto me boss na ono so frɛ Vodafone ade ye check bibia enko na network ni nye ono so the message na kire me nti no me boss frɛ na anko no na me de sene no ogina honum no waju nkranka wo so ye kromfo owo abotre no ho fefefe se na o san di wu babaye nti me de ma adwanka me na me yi sika na me de ma no okotina kan sene kan sifa tia so sene driver ni tia so a omokoye no nti omokoni na me ankasa me ho ntene me hwe kan na chi sa na me ye di afi later na ye frɛ Vodafone officer omo fire omo say sika biamba me nya transaction that very day no me say afi me na me gina ho no me hu nya me nya ene no nkoda na we na ndra ya san bie branch foforo e wo the same castle ho no na nti me ma kɔ sa branch mpo na Sunday no pe na first day aye bi nti I think say Andra that be assembly si Monday nti Monday no na Sunday me baby Monday na this same lady sign ba honum say obeyi Vodafone cash telecell nti me hwe me hu say boy driver na ba na onu nso esi from na me ya alert na me ka say ebe lady ni na afi me ye din ana me se wo e bia nipa din senti ma me ntwa na me nhwe de obeye afi lady same process no obeye wo tuba junction honum na no na lady we assign de aba honum nti me yes anana me hu sanana me ye fast ana me frɛ me boss say okay lady bi na emre bi obewia me otuba junction telecell cash na ene so wasan aba ha se ana o se me nto me boss ma me ma ne nko me nto me boss number ana me see you na unim mene na ye kasa no ye gina enim honum na ye kasa no na ye me say o chi line nti me bie me mobile money na akɔ eche honum na me ne me boss na akɔ kasa me hu ya nse we fie enim honum abegina me nim say sometime ana me bisa an Abusia afi ye hu sene ababa wa no hyehyɛ adwuma no de ma mobile money vendor na nya me yi ne so hahan e ma ɔno akasa ne tu etwi ye na we na manfo e kasa sene ɔman ni mu asi ayɛ den afa ne de wodi akiri a krono na abebo nanso eno enye kwan e ma maba wa ne sɛ ɔwɔ sɛ okokɔbɔ krono wɔ sɛ enti sene ya na e maba wa bi bɔ krono na ma bi ne bɔ krono a ye kye ɔmo bo ɔmo mama de gyada so no nti no ababa wa ababa wa na sɛ unhu a eno e ma ɔyɛ mo nhyew a eno nti obegyina so sɛ okɔ akɔbɔ krono ana na sɛ ɔman ni mu ayɛ den ana de sɛ ye wo na wo mpa adwuma efi sɛ ne sɛ wo si montene so na ahwɛ sɛ ne maba wa bi ejina kantamanto eyi force ahomache etwi so kama edira office to office ekokoton ibunum so kura gina traffic mu a omo ton ade hyehyɛ handkerchief edi semuti so eton ti sɛ oya baba wa na sɛ wote Ghana ha na sɛ o mpe bread ya enne obeka sɛ omani mu ayɛ den de ama wanu nti obegyina so akɔ sa akoro no wei ama wanim guase aba sɛ ne baba wei anim guase no aba ebim so kyerɛ sɛ ye hu obi a de ya adwene bebu sɛ ɔyɛ kromfo ne be raise alarm ama amanfo apu ade omonsa bɛkeka no ɛno nyɛ saa na ebi ɛto Captain Mahama abra na wo de ntroboase a ɔkɔ akɔbɔ ban ɔkɔ akɔpɛ asomdwe de ama de ntroboase
kromfo a obi hu no susu se oye kromfo no nti okɔrezi alarm ema enne Captain Mahama enka yensa ne nyina eye false alarm a eya na ebinumu esusu se nipa somasi anase obenten oye kromfo nti ebinumu kyerɛ se wo hu obi na se wo susu se oye kromfo a emfa mra ne nhye wonsam enrezi alarm ema nipa apumma emfa mo sa emekeka no eye sa emfa asumdwe emfa ma omanim wei eye ensem bi amanfo kyerɛ madwen de fa ensemi ehosen ana won so wadwen kyerɛ esitie won nsemi a etwa gu ehuma yehu e comment wo make how say aha eye too much GA subscribe my page we ya do man so ama upload be bia won sa etimi akebi makra